Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. CJ, I salute you this morning. I salute you. Ese se bibia woko. Nyame ti ase, nyene nyina nso so yewom. Ya da nyame ase. Bibia be enene afebeba meto from team. Ya dem kokoto Nyaho Hospital. Adolfo nyinara. Enkankankankan. O chame amakodako. Amakodako na betam mekoe. Oda yaresa bia mempa boni se ne ho beto no. Na oba be kan ye ho enkankan se ye nyina ye wo Ghana manti. Sa papa we dey ma otrim kwan so. Did us. Dey ma otrim kwan. Ene nsuya de. Na yan sha addition mfi CJ ho. Boaz na there be na o ba bia na atom ha ma che. Ye ma assignment no wanye abena hwene ye ma assignment no wanye. Ye betwa ni mudi every register mo. Ye betwa mudi na mama misa CJ say ye wo Ghana manti. Match bosome no akan kasa mu no. CJ we dey wan twapa ye be pamo afide achi. Say match bosome. Ni din e wa kan kasa mu. Wa chima na o fan dinum. There be na Boaz bibini a aya oba hamache a. Anka Matthew na so. Dan when we Kofi asan no mo kakra na o se mre. Kofi. Match. Obenem watcha. Metwa ho. Watcha. Se Sɛdeɛ na ni kwabna boni. Eni ni baby ti se pa grant ye hwe Joseph Boachi Dankwa William Oforiata Edward Akufo-Addo we ni papa obeche bilamti senior ene osagefo nankasa kwa amenkroma woma mrengu woni kun won ho edi anim ne yenso so ye din wachi bre ye won chachode ebinim kura wu wachi Emma yenya asafa ahudi di mfi anya aduosian wotwe 68 years enti Sɛdeɛ ye kano nie yan sha se akura onipa kunu ho ananse odi ne ho awu medical kura candidate wa ho ni nyina kasem na emo no obi kunu ho ya ade eno ye kasakon literally also kano say fan trawa na je say onipa na wu na onipa na oye adwuma no ana onipa na watumi adi dwuma na wi no ede no kun no madi nkan ka say kwa me nkroma no mo ekun won sacrifice je say wo ye adwuma bra e kame ayese wawu na emomo no onipa ne to me no say de wadi ne ho awu de anyo na je so ko tafrache nyame mfa nchen o de adura kana no o de homa sen wa hwe ne ho akonfo o de sikan wo na furum ana so de tu a kire ne mena ase na watia ne kabis ne soma ayi ensi da nyame mempare amen na emom no obi kunu ho ana kire se o ya de a din ti fifiri obo ne homodin na wanya nsunsan so papa Okay. Na ba kun so a me pese me bisa nsakwa na nsaba eno so nsakọ na nsaba ensa ne nsa na chese woni di ayongo papa ediama ne agro eno consultant bafo amo ese banu nipa mienu eche adeketwa na eso onso na kire odo ensakọ na nsaba ediama madima ma obi so wadi so wa mami bi eno ne agro ne mo enye se wunya okoliko a na da che deskas na oyin akra na omoko menya me dokunu na onro nsakọ odo sabatu ediama ne agro asam krona papa no anam gidi se brofo kasem ye tumi kano sharing is caring okay eso ase dien edoso se dien o che na eso odofo no eso a ena kirodo unse Yesu bufu ye no nye Yesu em se Peter danfo no ne yire nkoton ne manamra no omdi zika ne bisi Safira ne wan Ananias ne Safira sharing is caring Srada kasen Srada no ye se ye ya de se nura akwasidae na ye chensa ama asafo ye chensa ma kumase mrante merima ne ade enya bi ba ko ye Srada se eye mienu ese pentu okay obahwe no national app no
abrafo no ne emrante no de abone ha mienu ye pentu ba ko esrada no kwasem ni sania English ni ewo dozen felon ne manema ade no akamfo ye obi yentimi nkani nyina wa ha nne emreko no ye be obi ka se meju predwan ene ye kanene na ebenum ko nwura mu de homa kosen won kon eno so ye be kire I see na jese mu yeduru pa na ye de nend ye ne besia na ansa na ye be ko no dikin yima papa yi ewo CJ eduru wura emu ya papa oba ha be ya sora na ahim na chim na de kin ma de ne na wa ye bi amma mimi si papa I see ni nro ni ye oh yes me anso so ma try ni nro bi mi obi am yo chinyifo kakra nti me kan se eduru we ya na ya no kwasem ni ze me nsa me ho yare enya se me kan afidie so me ntanum nro ne mo eldanyi ima nro ni de Ghana manti yesese Ghana 14 kan say papa na ma charity akuya chan oyi akwan bafo redu amu onyina no boy nyina nso so yeda wo mu amo kire se Ghana e obi ka ampa yeda wo ase sɛdeɛ kanini sɛdeɛ ye kano eni esi medo ase na esi wetwa mum kakra esanse ye wo Ghana manti munti ya sheda etu ye ho asi ho se mpanimfo bi a wo ma bedi wo man yi mu animu pan abesom wo man se ne pani e ka wo ma beku wo ho asom wo man emu baako anapai ye bebu nkompa akoyechi na yetie ne ho abakosem kakra owura Joseph Henry Mensah na we pa do ma fu mu na friend JH Mensah obabone pa ni avoase de yami ne bi na eti yanjin kratwe imra na fe yeba Ghana month right here on Adom 106.3 FM no and then anapay ye share the life of Joseph Henry Mensah yeba sisi ya